Senior citizens metie otumfuo speeches bebree but ene otumfuo birthday a odi no wama speech bi a speech na wama no it is so intriguing and revealing and so touching. Otumfuo actually ni birthday a odi ni 74th birthday no na o kire mu se ene oya asante hene no ye wo no ye de na identity esie no ye wo no ne maame kra no nim se na onim se ne maame nie na one ne wofa bi ene kotenae na ne papa na one ne maame te no o say according to ne maame ene ka kire no aware a na o wa ase no ono otumfuo maame se aware no obi frase because na otumfuo ono ne papa no massem womanizing but otumfuo maame ka kire ni nua bema na samre no oye otumfuo ose tutu asante hene na najimai prempe se aware no peso ofrase na najimai prempe ka kire ne se no aware no mema wo frase because minya de mepe so na tese nka aware no frase a nka otumfuo maame fra aware na se otumfuo se nka wono otumfuo nke yenwo no kra embawi ase but enam asante hene den na najimai prempe ka kire ni nua ba otumfuo maame se aware ne tena ase ukunu no oye mmasem kra de tena ase minya de mepe ko ne ko tena ase na otena aware na ase na chese omo separate kakra nti ko ba sa na osakotena na ware ase na ode wo onu otumfuo so ohu nti okotena ware na ase wie na omo wo otumfuo wie ye no na asante hene den ajamai prempe still na wantwi ne ntokwa no ekoso wo otumfuo maame ene otumfuo papa na afide na ajamai prempe ka ase sa na tie de a manya de mepe yawo otumfuo no nti aware no betima jai na afide omujai aware a yawo otumfuo na o say wone maame na antena yawo ni wieye na ne nkrabrem na ajamai prempe ebefa no na ode ne koma ne wofa bi wo Ashtown nti wone ne wofa ne kotena Ashtown wa onyini onya prempe college amana anko prempe college no na ede ne ko sehwi school bim so hu nti ede ne ko sehwi school bim na ho no konya ne secondary education mu wie no mo de ko amano ne edufra amano ne ba ya chire kra ansa na ye be yi da na di ache ne ze wo de ye pese wo ye nie nti yakoba asa no na afide omo dan ne di se de ompese omo de ye neni so hu na chese o sorry onyini nyina no yanka no nim ne maame se ne maame pani ye de ko tena asa Ashtown ho no wo ne wofa o se ne wofa na na bonsu no na hwe no Ashtown ho na tamana na agemai ebe yi ni free ne maame ho no de ne ko na bonsu o se tamana mo Ashtown no ho a na den asante hene na agemai prempe aba ho oba ho a yesi onu otumfuo yi na otiso yi on serve asante hene na agemai prempe but samre ni nyina na onim so ohu samre ni nyina na onim nti owie school no onya prempe but yede de call yi sehwi no ho a enam say na sehwi headmaster na ho no na ye na agemai prempe adamfo pa no wo se no ye disciplinarian pa nti a o said na ode ne call sehwi school ho no na okonya santete pa ni nyina otumfuo oye heavy otumfuo nyankopon insha asante hene ene wa ma message ama me feel akamakoma nimdie ni bibia nyankopon de adom no one of the blessings asanteman enya this great king otumfuo osei tutu metene so a na masore me bomi mu asema nana nyame nhira otumfuo osei tutu asante hene ade ba ko asanteman ehira ye de ehira asanteman pa otumfuo osei tutu the second obaye na mamu no bibia ekototen asumdue enka bom no discrimination otumfuo nyankopon enkoso nhira this our great king kotoko hene kotokowura na menim se emresem no ye kotoko ne bibia nso bia be fine
otumfuo nyankopɔn nhyira the Asantehene great king.